Yes,
It's
free water.
Suyam, we done your free just a book. Oh, you sacrifice me a benago. What I mean, one free water. I'm a show, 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 bless someone. Me day, any night I'm a moa, when I'm a best. Enyum krofo ema mboni adwuma. Ewe nyankopon nhyiramu nyina. Amen. Praise band and sister. Emma nemma. Wala de. Ekasa ya o fa hunu. Abusiafo dijina breakthrough abusia. Atia for a was so
ɛde na ase a ɛni kabea ɛma onyankopɔn efisɛ ne wayɛ no ɛso dodo ɛpro adwene ne ntiaseɛ so ɛne sɛ yɛ maame yɛ dan so a na yie ne sie ne na yie ayɛ krabɛhwɛ yɛhyɛ no animonyam sɛ nyame ahyɛ yɛ animonyam ɛsaa ne nti ɛna abusua mpanimfoɔ abɛgyina ha ɛda onyame ase ɛda adɔfoɔ titiriw abɔfo ma a mobaa yɛ nyinaa mo ama ɛyɛ ayɛ krabɛhwɛ ɛwɔ mu sɛ ha yɛ mission ground deɛ nanso asa ɛne nnwom no nyinaa kyerɛ sɛ yɛwɔ mission ground abusuafoɔ deɛ yɛka nyinaa kɔsia ne sɛ ɔkyerɛ nyankopɔn ayɛ adom anɔpa yɛbɛkɔ asɔre ɛwɔ asɔredan mu ha yiaa yɛwie a yɛbɛtena ase ɛwɔ ha yiaa yɛbɛsrɛ adɔfoɔ sɛ mommrɛ yɛn monkɔ so ne yɛntena na mpanin si etire ntii a yɛnya akyɛsewa wɔmmoa yɛn na adwada yɛbu kunta ahyɛ nyame animonyam na yɛgya yɛ maame ɛkwan korakorakora egyina abusua yɛ nam ɛsrɛ nyankopɔn nhyira mma mo nyinaa awurade nkyerɛ ne wo nhyira mo na ɔno mo awurade mma mo yokodoro honhom ɛwɔ yɛn awurade yesu kristo din mu amen. Yada ya papa no ase anopa police bar sofo na me boy enwumre abusua sofo na abo yada mo nyina ase abusua panyi akasa na na obo mpa ya maye na je senhira na edi achi edi obi bi ase police man yede mo ayidi mo na obi bi asore na mo kokoduru a na yeso yapo ochina yede ni ese yede na nanom amofuma be sa to no so yada mo nyina ase na me hira ye mo ba ko yinu yede mo asi yede mo ase. Yeah.